kese ne be na nyam kese a na me pese me che o se oso ni asase wura ondi na me bo no enti na dai agensraw no onye okese me no ma me take this opportunity be 3 minutes pe na me nka asem nkyerɛw emsa dwoda me new treaty topic bi say sika eyo hene anase money is the creator na asema me kan no ebi no anti ase me pa che o ade a me yama we natural sikaduro tie ne yo me mpeso beko busum bi ho no akwakoto suma ese o de bepe sika na afi bi aduro akwakoda ase da bi we natural natural sikaduro efisa me nis oso ni asase wura nenam wana sika na dwete nyina ye dai ne dia enti meja wa kire me nimde wa ma me nimde ade a wunnim no me nua me se enkasentia me pacho sa sikaduro na meye no me pacho tie ne yo eye twi wo kaskaduro na obi adua ko ne so okum nipa me pacho me ntwa moja me nyusu oil tie ne yo me mfa moja me mfa oil emfa nya sa de natural mo amadi ka fra ma kire mo de mo de beba no me pacho bebre bi sase papa na sa ne ma we de benya bi ato hen anase sa ne ma we atwam me pacho Kumasi railways Kumasi na me wo enti Kumasi de yanko na metimi aka kire me pacho Kumasi railways a ba bi ankramofo no tonton ne ma no me pacho kire no ukọ betimi anya bi enti mo free nya bi mo free atimoda mo free nkran me pacho minim ba bi a wo free wo ba ade ma kire wo se fa na me fa nyina sika emfa ma no me pacho wo Kumasi railways a me pacho benya bi enti emane how edidi kwa enwa na me nua ma me take this opportunity na me ntufo hwa ma me kan asem me nkyerɛw abusua ade a ye wo wiase pa yo hia o empane se ama me no anse se nyo hia na yare wo wo da mansa komti yiri so sada o nipa bia bewu enti me kan kura kyerɛw me nua enauti wiase no sika wo tete se obiati wo ka bra botom efri botomu enti me kan sampa kyerɛw na de otere yie no anya obi sabra memmuaw e wo sika sem wo bia dwuma me ne kan kura kyerɛw sade a me yei menya ma obi a wodadam no anya dwuma me anya dwuma wonti me yesa sika kwanche ne bi sa anya dwuma wonti me ye bi mo a mo ye adwuma wo bia dwuma nipa ma ho wo bia dwuma woni obi mpo no aba no aba beto bibia na so watimi abo odwatonde no anasa adwuma de awudie no ya de nipa na bobra wo the more na nipa eba no more na neska nso so eba entimi ne ametufo bomode na bra obi ebisa papa na me bai eye free ana me pacho wi ase fa me kwani ho me ka no correct wi ase fa me kwa eni ho obi kwa kotusu mai wo kotwa na ntwe akotwetwa atwanwan akoto snap akoto escape wa na mesi bra na memuaw with a little amount the one kasa betimi aye na sa ja bisa so papa eye free me pacho me de medwuma de amedie no me pacho me de sunsum na ye adwuma da bia me ka no correct okọ sunsum ni pa bi ho wase me ya ma free a me pacho nya no correct okọ center market so akọ ade a wo pa akọ jiro bia de no ka kire ne se ekom de wo win discussion obotom 20 bi money e bia ahuma bronti obema obi one day ade a chi asa akọ so ahwe nso anto anwu so a pete ma de na okọ wo enti me ka no correct o bra ne amu abusia me da ase yanko e topic ne so enna me ko ntantam kakra enna ye last day me dey ka spiritual marriage ho asem na sa topic we matu ne din say an encounter with the spiritual marriage enti abusia tie ne ye title da so no akwa fa so mu oni pada sani nya spiritual marriage ni me pa charge me number e bia na o person ofre me se se a ofra me pa charge no na meska e wo chi obefa odi fuba no obefa me pa charge me number ni 0553 011 926 0553 011 926 that is my number me pa charge ofre se se ya di fuba no obefa ono obekasa me pa charge ofra enya atemdidie ade na me ye so fi se wani nye ho a me pa charge ofre me TV na me nsuma se he TV office wani nye ho a cut it off na ko TV wo fro TV na bu na so ani je odi anya abotre na tie me ko tell so them every day ya ju sika anonim so oni sika mpa wo ko asore enye yi wo ko asore enye de woni sika wo makro mpa mu enti abusua bra na odoma ko afa me so mu a wate eje nsraw me pa chotie medical ka spiritual marriage ho asema kire wo abusua spiritual marriage ya de a ehe nipa bebre esen crofo wade esen crofo ni manyam esen crofo chances esen crofo destiny esen crofo lucky
mini ya meka che say so nya spiritual marriage enye yiri baba na edi to spiritual marriage o meka no kura che na me bia hidden secret so e de akere wo me free nsuom na me ba asase so ekwa efa so ma enipa bebre nya spiritual marriage ni me pa che won ekọ swimming pool mu ekoko dware won ekọ swimming pool wase ena de ya akọ akwaji ani e wo swimming pool mu emrante ne maba meka no kura che say ewiase na okọ ewiase we ena okwa sanka bibi eni wiase anka da ye ntoprum hwe obi efiri ni fie obi on tete ya de etete no obi ane haba ya de dware no obi ane abusua etete no ntimi ni ameka no kura chew obi won mo ya bayifo odi firi ni fie adu occasion time ye nyina akọ swimming pool obi akọ wuro no ho ye nyina wuro obi adansuo num obi adware ba ma so dware meka no kura chew say so obi kuta swimming boni a otimi ware e wo swimming pool mu tie ni ye obi won mo si dan no aye swimming pool ase me sekanti ma aye swimming pool me pa cho swimming pool na wo ye no wuti ase ansa na wo ye abusua wonti ase swimming pool na wo dware mo no anasa o ye tu fie no ti na wonti ase at the moment abe swimming pool ade atu fie no menua me ka no kura cho say wo ye swimming pool tu fie say kim na sensuo be da fie me pa cho spirit abefa ensuo no spirit tim me ka no kura cho enti mama na nya o say wa wo fie na ote Miami swimming pool na medam etu e de Miami de me pacho swimming pool na amra ne de won na otwaye na so me catch you say ensuo na dam ne nya odia ensuo ne ahohom dia enti at the moment aba swimming pool dia to fie ana so be bi dia to ye kan say hotel se ne ade ade no me pacho ahohom betenam enti at the moment ahohom betenam no so hotel anya hie na kodam no mo odoman ko empire me pacho timi encounter spiritual marriage na saade no so enya ba so a sa anya positive a e be negative entimi ni ametufo mo ani na ho enti ba bi entimi nya spiritual marriage ne ba ko ene no na busua abaifo so timi ware bi wanya lucky no ma mpa ibo mo anya den no anya difo bi amana nta wachi me catch you say wiase we oti won mo bo ho ban o minua yankwa sori kwa obi simi de mejinya medi ho na anyi nyame nie wobia ni wa meka cho se onyi nyame ni mpa nka de enchen se ade ti be che odi a ene na agi nyame di meka no kra kire wo enti abusu ya tobu ase mama nka sempa beboa wo tie ni ye menua bayi ye ti mi ware nipa bayi ye ti mi ware nipa bani nti obaware wo ohinta de akire no se kimwa wade bia wo ye bia wo se no sabaye ware wa wan ware kwampa so ade bia wo ye bia obese no entimi nia se no so mame enti baye timi ware ana yakofa spiritual marriage so free hospitals oh vantage points first spiritual marriage no ana me chewe yakofa spiritual marriage free hospital bia minia identity yakofa spiritual marriage from hospital abusia se no so say hospital yaji ayare fo gu ho hospital so nipa timi wo ba bia nipa wo bia no so ko no ya careful and the methods spiritual remedy bi so person ko hospital associate so bi sabro bi koji yes obi ema me yare obi busu ni yare oda conformity ofiti ya no obawura ho wa kwa di djuma nyina no wasan so obafie me pa cho spirit bi wo ho wo hwe yo obedi wachi wo ba da warew enti ya fa spiritual marriage from hospitals any other hospital bia wo betime akonya spiritual marriage wo ho enti me di ka cho sa remedy we remedy ameche oti ase ma me pa cho nsa na be ko hospital no ho saka kra bia mo awura hospital ho no mo a me ni ade ameka che onie ansa na be awura hospital gate ni mo no gira ekwana no wo gira ekwana no a onipa bi afira busua mienum ayo papa eno maami abusua enti so oba be awura ho no mo a ebia na o papa ya duanani o maami so ya yukuni wodi hospital ansa na be awura hospital kwana no anasa gate ni mo no wodi kanka wo papa fie ento na wo bono eno ani se aduanafo to mi ebia na ya aduanani sare me pesa me kire wo aduanafo to mi no obo o ma me nto no enti ma me nka bia aduanafo to mi ene ayukufo to mi
wo wi anu bo sikadwa nyamekase aja obo so ni asase ana ja obo so ni asase oduma nkuma mi wi hospital ha me so sabuwa me na fa me ko said ya be ya me attrate any other spirit bia ana hohum bia ni machi na me ko na me ba bedo wase wo ka asem wo wi a wura hospital ho wo ko do djuma nyina wi a ba bia wo gina ya wo kan che ye no wo pie free hospital ansa na be kofi ana be fruka no sabra be jira ba bia the same position wo jira bomb pa ya ansa na wura ho no sabra be jira ho na so jira ho bie wa wo se aduanafo to mi ani ayukufo to mi me pa chonto na wo bono na me pese odi ka ho me se me ma se ma me ka no me ka nsampa e beboa wo me nua ma me fa me number ma wo e bia na ohia me number no 0453 011 926 0453 011 926 me number no me pa cho me dia ne odi fo sikadwa me dia ne odi fo sikadwa me ya soro Kumasi sokobai petuda e hono na me ya soro kwasi ada bia na me hia enti kwasi ada bia me hia soro ase 8 o'clock ni ma pon 10 anopa enti ufrati na so pese ya boa wa me pa cho tumrika na brantem me hono me ye na ho enti brantem sabe ya be ya ubeti me aba be di so ntem ne ya hwewo na watimi akofie ntem me pa cho so ba e bia na oba ba ye sika akwa nche ne bi enti ufra se e bia odifo me pa cho mpesem be sika akwa nche na ho akwa ne se ye be kirewo me was spiritual marriage me pesa me ba na ajaboa me ehwo akwa ne sai me pa cho anya spiritual marriage ho adwuma nkwa na me ye adwuma bia bi me sayare wo bi adwuma na nkoso me ye ho adwuma me ne wo bi TV enipa hwe sponsors ma obi me bona gato de ho dawro tutumrika na bra na me nyina TV ne ma ho wo kopa bibi wa bam wo pemu enye yie bra na me mu wo kopa visa what chira enye da bia be ko bia na refisu bra na memuwa wo yare a tumirika na bra na memuwa wo pekuru peyire bra na memuwa e bia na pa wo ye de ma me pa so awo de oh menua entrance mu awore mu tumirika na bra na memuwa e jam fa me so muwa na bra beje awo me ka no kura kira wo aduma bia no wa mentime nye esa do hya me de nti tumi na odeme ya adwuma no wono na obo so ni asase nti ade nyina so bia ma no entimi ne atumirika na bra me pa cha nwura topic num me pa cha na me ka asem bi cho say wo pie fi hospital wo ko hospital wo ba no wo ko di ka bompaye na wo pia ba bia sport na wo gira ya bompaye no me pa cha sabra be gira ho wo ba wo se aduane fo to mi ene ayukufo to mi ne sika dwanya me kase do obo no oso ni asase mi wura me pa cho me de wase aforia kaches ka dwanya me kase se aja me srawo ebra me free hospital ase akoyi se to me bi person odi machi ni me ko me fie anaso person odi machi ba bia me ko bi a mi wura me sanu ya mo anka ya me pa cho wia se ka na ba afro to me bi odi wachi bia wontimi ni eni asie ontimi ni wachi bia spiritual marriage no de anka akonya na hospital wa progu ontimi ni wachi bia me pa cho ye sunsum sam ana me ka cho no wo ye ntwo no ba bia me nsam a me ka no me pa cho enne sunsum sam ayadaja nipa bebre kotra internet so o kotra internet so ade atwetwa gu ho no mu wotie de nti a me fa kwanche nto dwane ye wa sofo bebre ne adunsifo bebre wo ka ya boso wa fa pen ne paper no wo twro e bia de na wo twro no wo twro enko ne papa mu o me pa cho ma me nka bibi nti o se obi enu obekira de o TV so no obekira be wie no akire ni nyina se ade ne se enti kone oboa eye de obeja ba ku bi ho enti se won san ka ni nyina na akofrefra ne ma wo hwe okokum obi ababi ni ababi nhia o sa na nsuo bi nso nhia ti so obi ka cho se kosa nsuo mi enu fafra bisamu ye ebi ana nsuo we akosa oni nsuo we kromo ya aka ukosa na de kofra se kim wale ombekum me ka no kura kirawo ensuo ye tumi etimi ni afa ne ma ni agro so pa bibia ye ensunsum dwuma dia ko di onim ho ko sunsum ni pa no nkirawo me pa cho maka so te dia na wie me pa cho ba bia sanya spiritual marriage park ase pa nso eyayi ase ba bia oni pa dasane awuo na ya de da no ensamanfo nyina ba yie na se bi tio
so nipa wuni adeda no a ensamafo ba yie na se bi me nua ma me fa me number ma wo 0553 011 926 0553 011 926 wo frɛ sesi a mepacho di for ba no obefa ono obekasa wo kasa nso a mepacho nyabotre obi wonu mo ofre o se mepese me ne sofo na kasa kasa mepacho me ye busy pa enye ize so obetimi anya me ne makasa wotire ya no anya me wotire anya yi a ida so di for ba no befa ana me yire ne befa enti so ofre na sa me yire fa nya kuma pa ne bisa na sa mama when am person bebe ye enti mpacho ho akwa ne sai me pacho me yire ni bibia obekere wo kasa ono me yire nkasa woni pa befra be wo me yire peke o se me no nkasa me pacho say ni pa me sha wo nso a wo befra me kire de ache me muwa wo da because one fa buwa ma me yira me so ntimi fa buwa ma me tie ni ye me se bra na me muwa all kinds of problem to me kan na bra na me muwa ebi ya na tie abrochire eniema ya die ma wo adwuma kro nya binya enim guase na ya ka wo the train station to me kabra na muwa wo menua hwemu KUMAWOOD TV ewo YouTube so anase KUMAWOOD TV ewo Facebook so eja be shirawo me pacho ene obi wu a enkane na ma menche ode bi enkane so ni pa wu a efie obi awu mu no se afie no kura na nke enta nya aduane wom se efuru da fie ho a ye no aduane wo ho enkane no se aba no aduane wo fie ho a ye ko efie wo from ye neighboring houses no ye ko akwa no aduane efie wo nyina akote no ye didi enkane na nka akora nkofunu ho sanka yie ba akora nkwa yi ase onkofunu ho enso na de enkora na dida funu enkane so obi wu a na nka su ne yekosun eye homa bro beta na de efuru da ho no ne yewo fufuo efuru da ho no e ho no obi ko pre ayi fried rice sister ma anya fufuo ni bio sister ma anya wei hwa me menka no kranchao sa efuru da fie ana akwa yie na se furu da ho a menua meka asem bia che o se wo kokura nka efuru na se nsuo enka nyi bi nom because ensamafo bebre ba ho yo ensamafo bebre so a wo ma ntimi ankwa samado wo ma dane nsamantwantwan ada meka asamado asamate o mewura mu yie ento mo nyina ba yie na se obi wakura no no temantamo na nko papa na so yie bia wa anyaw ento hu yie no wadan samantwantwan wo ko yie na se na se yesavu aduane na trese na wudidi a menua obi wanu a se no aye wo ye se ya na me sada aduanem me pato se na aye asekere ne sai aye four angel spirit ewia se ye nan sai wia so oduma kuma de enema ahohom nan no de cheche wia so we aye north south east and west enti at the moment abe say no anka hwe won ka hwe what you say enti so on sada aduanem na se sama bi hu na se kwa da ho otime no to nsa didi woni ani enti bayo so nko na didie woni nsamafo na to nsa didie enti se sama no hu se kwa da ho a me ba cho otime di wati ba fie onsa ayituma bia ne nyina ayituma bia ukosa hwia ayituma wo sa hwi ne nyina mu sente ye ba akopɛ oba asantema mu ase ya ayituma wo asante nyina ne nyina mu sente ye ba akopɛ adentra obi won mo kwa yi ase ba antuma no ode kwa yi ase ana say yi atare ode kwa yi ase no wa ba no ode awura the bedroom me pacho very dangerous when your spiritual marriage awie na wunya huni me pacho so kwa yi na sa wo ba wa tare no ye mfa nwura ye dem gira wo kwa no fantuma bi twa wasere na wuro ho wi aprum na fa say awiem ana say fa say bosuom wo de say mu for some time na mframa fam enframa fam wi a me pacho yi abobo prum na sa abobo wo bobo ayemfa ayituma nkofra ye ntare a ye bro nya ntare enti so wo drop bi a me pacho mfa ayituma nkofra ese dangerous wo ko yesi ade ho bebre na ba wo abaifo bebre alande ho tiani ye ensamanfo bebre so alande ho media me pacho give me number media me simi nim form ma sofo die na media na nya bible school sofo me pacho me ditumi na ye adwuma me do oduma nko obo so ni asase na ye adwuma enti me kutane ma me ka no kura kira wo enti wo ba me nche wo ba sunsum ni panchan media me ka no kura kira bra na jamfa me so muawo what you say we make a no bra na jamfa me so muawo wo de atara na ye mu kwasia asofo anyu sika ni ye gidi hia wo ba ro ba ka chem so what to scholarship ni nyina
kofi ni ama watu ni nyina Tete watu ya ni nyina wo ba me ncha me ba babuo a wo se papa na me bai Bible so de ma akwa won so fa makwa me pa cho kwa twa mountains wo be kono ni a sha anointing no enwo se ya hye bebre de agu pan mu wo kwa Yudi na fabra fe fabra be ya adwuma woni mbra ma bra me nsa ka metumi da bia me ka me se asofo bebre edi ka pre dom ansa no be petumi me de ma sha de ma pre tumi ansa ne ma pie enti me se wo ba bra na me gira ne ma so na me nya adwuma ma wo na ho nton wo ma jaye enti abusuya me se so firi ayi ase ba wo yi tuma no emfa nwura wo da mu oton enkowro ho wo edam esa ahomone anasa samafo no bebre abala ngadi wo dam wo da yo no ba beda minia so anya spiritual marriage ni bia eyade ha dwere pa eyade se nipa ni monyam wo ye adwuma bia nkoso ade bia besom bia na sai wo sika sametimi afete no etimi afete wo ware etimi mo anya yare enam yare obi anya gonorrhea sa gonorrhea wo ako gonorrhea so anu adro ya de ketewa bi o medical bo gonorrhea ne remedy so wonya nyanya menche de aka wonya no nya de ba ko peka ho mefa sa de mienu pe wonya ka ho a gonorrhea no atero so ochese de sanya sunsum de yanko ade a automatic ese ko gonorrhea timi ama ba ma na fon ekura tututu ho gonorrhea timi mo ba akura wo de esai bebreye sunsum asamo spiritual marriage no aja yare abaifu so timi ja yare de to nipam all because of spiritual marriage enti abusuya wo yitoma no meso ba prum ewa bonte na fa hata wo atamu kakra me pacho mu wo kakra na samfra mafamu a afa yi na bobo prum na bobo na fa kogu wo pa pe bag bi anase pe ade wo yitoma enko abegum enfo atare bia wo hye emfa mfra yitoma na dangerous ma wo abusuya me dia ne ska dwanya me kase me ya sori wo kuma se sokoba petuda enne efiri tire ko me ka spiritual marriage wo assembly o mawie enti asopa wei encha asem tie maka de ya cho nipa ba fa asem no nante na konkroma awurade hia wate me nua ntrese mfa hia mu o emfa yare mu enne me ka cho yare bi won mu a yare adu ko wuo ene o ya ho hwie nya hie yare bi won mu a enya yare adu be ko wuo enti me nua wo yare a susuje ho achenye entrese nkasa duro ni ho sadi wo hu me nai na de yare akɔwu a meka kye o sɛ kɔkɔbɔ nsam na kae wo se so wuwu na de bɔne kɔwu a onyankopɔn fa nto ba bi agya na so red no ɔdo beto green num wa kyerɛ meka kye ɔdo beto green num etimi ni abɔ ho so tutumika na bra na mokuma se so kɔba petuda kwasi ada bia na meterase ɛda ba akopɛ na meterase enti oba duoda wo sankame woba eni oda de wo sankame jese kwasi ada nko a na kwasi ada nso me sha sori ase anopa 8 wo ho nte brofo no me pacho anopa no nwotwe ni wa pa nondu anopa 8 to 10 just 2 hours and co spend the whole time I was saw them yes ani ye no kasa tente en toponko enti bra ni amu akwankyere je me number wate me time na so me bepon number no 0553 011 926 0553 011 926 freme na me no be di nkomo aja nhiraw aja nyo kase me pacho me be koi na me da me wura skadwa nya me kase meja me do ase ne be na nya me kase mama en mo nyam kan me pacho skadwa nya me kase o be ma be na nya me kase yo ba o pa so won hwe na se bibi wo wiase ana abusuya Chris ye me susu mpane no enja me suma me pa ya fa me Chris ba bi a hye biara awurade nyankopon a abusuya me se me kuta ne ma oton bra me kura ne ma o sisa me kura ne ma me kuta ne ma na bra na me muaw enko spend your time enko jira ba bi me anyu sika na ho nyina nku wo ho sawia no aba na obanyinya wanim oba me muaw ena ma boda wura che bra me okuma se sokoba petuda me number is 0553 011 926 me pa cho tumni kabra Sunday nko a kwasi ada nko a ena me hyiam enti bomade na bra na agya fa me so muaw me pa cho me de aseda ama me wura ne me na ena ma bofo nyina ya me no on baaye me de aseda ma won
na afei meda wo so hwe me wo so meda wase na afei me tia me yere me a me dompem honam wonu osoguma no Lady Bex Lady Rebecca mama eja nsha mama wate won sha so no o man kwatenten eja ma hu ntam da o man trase ne ye twa 1000 years ye nyankoi afani ya hye ejasi enti ya ne abrese krodom afani ya gira agoprama no so ye nyamfrim wonyire so sada ye won retire kro nya yie because ye ne abre ne apie free dem ayaba enti so mama fampa bota wu rechi me ne abre me chia me manyina me baketwa na akueska na akuesika me baketwa pa no me ba wa akura ye difo me baketwa yi wa ye adwuma basabasa obama so dem na ba cha akura ya de a wo so da ya ba hia no wo so da ba ba cha wade me ba ne ye sunsum tie ne ye me ne ye sunsum nipa enti me manyina nso ya hohom what ya say wa me ka cho no me ba bia ye adwuma me chia me ba pani na jai me chia wo na me chia obi bia wo gimi die obi bia so adome me chia wo wo nyimi ne so me chia wo gimi die wo nyimi ne o ma take mountain no taking over with the sugar guy eje Israel me pacho me dia ne schedule nyame kese me di dwumade ne si wa ha nyame ya domo a o kira wo be say home same time 5:30 to 6 bo mo de na kira hia me wo problem bia me se fabra emi sase problem we wobetimi aye me se problem bia metimi ye bra na me kuta ne ma na agya mfa me so muawo wakọ busumfie na enye yi a bra me nchen na me cho ba bia sese tumi na ba begina agya be fam so aboa wo na be so yie me pa cho me da se me che Everlasting Palace members nyina me che obi bia me da se waje bre na watena se no hwe me o kira ye nsanhia me pa cho me da se me dia ne schedule nyame kese me last number me de ma woni 0553 011 926 0553 011 926 and a good screen ene no enti so far ebeboa wo me pa cho me de wase ya eja ya dum o kira ye nsanhia me pa cho kwasi adan so bomade na tumirika na bra distance is not a barrier ti ba bia wo bia tumirika na bra wo ban so a tenaka ma homache so office of frechi na ba obetimi so aba beda kumase ansa memreda ansa na ade ache kwasi ada me pa cho ma so dem ye na ho ade ache kwasi ada tumirika na bra homache na bra be hia me na ja be fam so ahira wo me pa cho me do ase ya me number me last yi ni 0553 011 926 0553 011 926 me pa cho me do ase ya eje nhira wo onton nhira bo so mfa mu so nyame ya domo kire be se hia bye bye.